Enche ena brantie bia no waye no ho basabasa ne video call viral. Eye fantasy club of Daddy Lumba. Ko hu no a ma Daddy Lumba opemu na nkasa kra kwa no emwa no. Enti ya ye tie akire mu kire se metimi akansi studio asanse please for omakwaji police report akire se brantie no wayera. Ti onene ti wodi nkoma na ya Fosu kan se o fa de aba. Nti na onim se obeba. Nti o se what wa fedie. Oma na fedie ye tisi mu area ha nyina yenhu no. Na eba ne sen ena akoba ne saa. Meti ye ne man tenase metu ho na mo ye course called various source ama ye di nkomo. Enu nti ye no ho nkomo na mepese me no bedi. Kwan be ne fa so a abrantie ne sabre ye pe na kira kwan a yenhu no. Ebetumi aba se sika deal de man nti ene nkofo bi epeso omo ye ne bone ana se abrantie na nkasa ena watupia afejan. Aha Djka nyansapo TV. Bomodi aso obe subscribe to channel no press notification button for more videos. Na afi so make am for you pay money transfer na me the amount say o abrotre Canada America na we send this card aba Ghana. Making sure say we be use you pay app no download your phone so a no use me promo code no eno enegu animu no Djka. O send this guy use promo code Djka. And no use abenya $5 na the account sika. Nipa o send their brand in Ghana and so a yentone capre. Ju pay amansan boafo ebuanko for pa. Jo. Said your match room enche na branti an infoni eda ho ye friend ya Fosu. Na inchemu chemu ani friend gatuso dodo na esansa branti yese na eba ball ba na obobo yie pa. Ni video call viral wa bra na eye bi koso okogina ho na woto nwom na eno na aboafo bi ana omo ho ye se da bi abrantie se de osi bi yida de Lumba nwom maako de ye ntweme na ampa omo pusu nunu omo te ne kankan ti omo ko ne nchen ni kodi nkomo ma abrantie no nso agito mu se da bi dress ya wa dress sa ne de sebe enya bibia na emu no ana pe no aye ne ho sa enam so ma ne kupiem wo DLFM Daddy Lumba na nkasa to ne nsa efrena abrantie ni free deal no o free deal FM na chese wonya buo mu ade kakra nso a fantasy for no so de man no na enye asem kuma ekra na enchiremu a fantasy for itu anamo se da bi abrantie ni hwe ni situation na onya nipa asabe mpreduasa wa hyeda se bia na adwene ho aka na bia bibisa enu nti ye de ne be hospital omutu anamo de no ekọ hospital na omukọ doctor chire mu se ampa abrantie no onye threat to your friend is saying society na enya de obeha mi ono ankasa ne ho onha mi society na eniema kakra bi na ama no akobasa nti ogidi se so mo wo ne mpa ne ani ade a eniema bekoyie enu nti yedika ma the first injection ehye se 2 weeks time yen sign fanemra nanka omra magi injection a etoso na eno na wonom ko ye omkotu sa na mo ewiye no omo yese nkom ne beko no makoyi ni tirinwi no abrante ne kiremu se da bi ni tirinwi ne de eno na ye na identity eno ntinya de a obeyi omo suggest say ne sa de a onyi de a enka womom ye nkọ huhurum kra nso ema no eno nso se da bi ebasa ne tirinwi no ebeye ha eno nti omutu anamo ne ko ba bi a na abrante no owo na de ekoba ye nyina ne se ne wo se omope ba bi ema no eda sanse ohwe ba bi a na abrante ne da in fact na ani enyan yie gata no se de ya ye inside na anti inside anwea na ye de agum sei no na ye breaky part of it enti ha na ye ba bi esen kansuo ne fa anti gata mu no oda anti gata mu no we technically no de wo ha ye gata nti true aha na abrante no oda na chese oda gatam nanso 7 producer obi nim de kwate bayire ahomema ama bayire amu akese enu nti ebasa oka bia na obi kan watwa so na ebre ba so behind dan no ama no in fact omudi ni koduru ho no area hofo nyina agi tum sa brantie ewo mu se seme yenhunu ne papa mu de nanso ono obi ani asem o mantam ha obuade ne nkasa yem ne niye mu nyina otimbetena me ne bonkomo na nadamfo pa ye friend Eric one ne esan ache eka brantie no wasem kakra from Eric so found Eric Gatuso
yaw Fosu na o ne din a onim ankasa den yaw Fosu yaw Fosu no na Gatuso ne fin Gatuso ne esan so onim ball nti no Gatuso ne ye ne nickname a ye de friend no okay na so ball ankasa ball Israel Park okay yeah nti enam so na ye de tu no sa edin no Gatuso no my ne ho we kakra obetena ha we di be saying how long in our area na na oda and I says nyama na sesan from the beginning na on tesa say some few years I need to grow keep fit mu like the grow kakra na hu say the situation sesa but actually ni na yen shede hu ade potia man course at bianim nti at long run na ye hu no around otimi da bibia ode bia nti later omo ba be siesie gata ye wo ha yi no omo tu gata ni bi enu nti enam so ema omo de abrantie yi ehye Eric sase ye de na ko hospital yakwa akobu sadan a ye pese ye ma no ekotenem na daachi bi mpo ye boni dwetire na ono nso atimi ehunu de ode na brabo ebeye enu nti ye de na ehye won sa ne ochina nopa ye besan aba abusuafo ade achia nopa na omo koya abrantie Gatuso ebeba yaw Fosu beba yaw Fosu beba eni se me ne wo etehei eba ne sen mi pusu ahoma kakra na mi pusu ahoma no enchiremu sei ena Fantasy Club of Daddy Lumba PRO yaw Sonago ono ede emame yenko na yenko tie me ne yaw enkomobo no ekakra. Well, okay, good morning once again. And okay, the issue is that Saturday night, we were tagged into one area honing na ehona ote na omonim na eyi nti oba ho no catch them so yebeba na yabedi nhojuma nti after eyi na dwono paying for a share conference court nti no decide so we there said the akwese no ebi kra na otwam nti no yen moye na sententem na afi yen kodi ho dwuma na afi no yenye and actually we didn't expect the video to travel as it did. Wow. Yes, we didn't expect the video to travel as it did because the intention was that you won't be all to Lumba and the near Jimunjinka, the back to your Facebook page. And as and when you're prepared to even watermark it and to and say, well, your members may be out of enjoyment in post on the TikTok. And obi so picky. So by the time I hear Cries settle your nice video not beyond your expectations. So we decided okay, the way a video not call. And yeah, I can say the next day maybe be one and I basa near the engineer. Yeah, gada bibi kakra na fe Sunday no. Yeah, de to on tade koma na e hema ni dware ne sesa no. Ba na akwese Sunday no so no. Ya draw plans e bi ntini ye ntwe na Monday. Enso. Ye fa no ko ayaresabia said ye na ye pese ye no. Monday no ye ko fa na ye ne nyina akwa ayaresabia ba said ye we ye wanim sema. Ye ko before say be kono na papa enso enkra ba ntina ye say de ne fa papa ho. Na ye de ne fa DLFM achede ne ade nyina ba mu ye free ho na me ankasa ne me new friends blessed. Ye de ne call hospital Accra Psychiatric Hospital. Or doctor ni a lot of engagement and I didn't doctor ne catch so e how no e bibi ketua di pay de ono ne hu ne de enye bibi hu bia say me go to doctor na or say onye harmful to society onye harmful to himself and na onye harmful to properties ntina e betimi ama na tenafi na ene waba o ma wo ne pane amani green no 2 weeks time ne asande na ba but because yan could do intimate na lab for napem into catch say or lab report my notes at my say in fan in the lab or which the next day they decided to say enka get the kwakwe after see a paper be a manatran Monday ni bi en na san ne ba baby a oteno and so watch a video na you call Lumba home ne you call hospital now there's another third guy be no share white na onenam say na down for no
That's an area for the past 19 years. Until when this issue came, the guy became interested to make sure says when you be able to there and you're not so better them, none of us phone you with the Djka character until you're the share and so yeah, Kona dear Chia, you ever na fee. Ya be share a dine Dr. Messi and Permanene, the obey and any BPR. Nti no krania me Tuesday na no pan. Sorry ya na chese. Bi see ma me fair blazer say o nhia me ho. Ti e call ye no de. Ni ebisa na say o no so. Enwa na dwono ne ti ano kra ne say o to ade a o fa ade abasisi ya but otena se twen na wa ampa nti no onim say o around beba. Ya anye worried because ye call Saturday and Sunday and ye catch them say ye call Saturday and catch Sunday never ba. Ye could do Sunday no better or try. Wow. Monday na ye call usually or Sunday and anything to Timu Sunday and catch the Monday and then the call baby no. Monday no ye nam kwaso ye call na guy and Eric and a fresh o. Ya wabao no be say abana. Wow. So wakati say ye nam kwaso ba no so ne all baby and ya to aba no san kwa san ba. If you catch say all kwa ba na o gidi so be bamba. Okay. Nti ye de ye talk also ko share a dan baby obetana enya sister bi so a obi say say pede ni so ye pedan ma nipa so mesino so abrantie wi kwa na mra na onyare ye no ono sister na enyimbe na onyimbe 16 years ago na fuba ya na ontimi nya na wo hwe ya abrantie wi na obel ko kosensu de brem enti no say wenye obi oso be so ni mama na ho atone de ne ono so betu no ho asi wo se o fi a on sheda nyi busy bia science no so ebetu ne ho asi wo na 100 aduane ama no ahwe se obenum na tru no enti edan bi kra wo mu fie ho no ma nipa ne betu December ending ye enti nipa ne to sere be beboa no ka obema ya ba beji sa dan ne mum di ama no na enka branche no atena ho no na esi okay wat enti ya wie ho ni nyina ati se ya ye deposit ne bibia ye enti ya we ne aka chen so onkuyi ne niema na ayifini nyina na nka yen hye na yen kola pass yen ne nyina kola pass ne ade ne kototobi ke ye hwehwe area ho area ho a hu yaw well no so mo area ho nyina so me ma yakoma ntu na ono de say wokọ a wakọ akire ye bia la pass and ase abeka junction mo no 9 no obesan aba intimate na ho from anopa na me kodu ho ne sa ama ne bo anwumre no otwe na oma nti eho ba bi na madam be ka kire say oh enra na dwo no be 11:30 oba bi hu no obekra na say opese okọ kumase ena ka kire say o ade asanti onko da fi na anopa na obesana ko no see you wate nti e na say quickly ena me so me place you call the call ma minimum mo ko no so o mo hwehwe around hwehwe say bia o ho a ena mo so the people ni ho na say okay fine ena ye ma na bia 24 hours hwehwe bia na ja sika kakra ba ni hu eja ahokyere nti bia na akono de kura atua nti sika kakra ba no e bia na je say wate asi mu kwa kwagye eja obo premai kakra okobo premai kakra nti obasen abenti no Wednesday no nyina ye hu no ena afi enra no ye besene the call police station ye call ye police report at the so nipa sumasi ye na edi nsa be kan na ye hu no say na eja ye nua panyin Kofi Adoma so bo na ebe pie mu wo se na nka obehwehwe na wode edi ko na ede to na ni say na asie ti ye de to Kofi ni say na asie na se de wo ka se ndo hu ye na minua akwaya rehosam a sabrade apolisifoɔ nyinaa abamu a yetu anamon ya yehwehwe abrante ya Fosu sanse meka se Ghana ha de ebetumi abase bi kura video ne call viral a ye ka se Daddy Lumba ahye ne buomu ade kakra no obi be ka se bi kura na sebe na dwene nsisi ne ho so enu nti yenko attack no na kakra wonya ye ne yenkoje eno ena ebesi bitim a ma me yem hyehyem enu nti mi pusu ahoma na there is good news no enu nso nie anadwo be 11:30 ena menya call from an unknown number bi no so ofri ejuso na oyefo wajuso ahwirem kasa ne nyam so no ye ne yawo edins a so no se ne ma me fi asante akyem konongo ena ne papa firi ahwirem ho
ha ɔsɛ ne papa firi ahwere mu na ne maame firi asante akyɛm kɔnɔ na aberanteɛ no sɛ ɛnra no ɔkɔɔ n'afuom no ohun obi wɔ hɔ te sɛ ɔne saa ɛna obi sɛ kuromfoɔ no sɛ a onim ɛnyɛ aberanteɛ na anim akɔ bara a ɔne nam tentanfidie so yɛ anaa na ɔm sɛ saa no se ɛna sɛ wohwɛ mu a ahweremfoɔ no koraa ne nhyɛ dan hu video no kɛse but ɔno de because ɔno no wɔ adwo so nti no wahu video no ɛna ɔsɛ sɛ sei na aba deɛ ne anɔpa yi a ɔbɛsan abɔ anan na wasan akɔ hɔ bi na afei watwe abɛn no ne di nkɔmmɔ na waka kyerɛ nti no reporter ɛba kyerɛ mu a wakɔpim ɛwɔ ne papa kurom ɛwɔ ahwerem sɛdeɛ ɔkɔkra sister no sɛ ɔkɔ Kumase no nti ɛno ɛne yɛtwa aberante a nɔpɛ sɛ ɔde ho confirmation bɛbrɛ na afei yɛto ho anamo Bedase ya because na memeti ye na ayemhyehyɛ kakra ba mu kyerɛ sɛ on sɛ ebra ya announce sɛ Djka deal ama ne boom ade kakra Ghana ha de wa wonim afei yesi bi kura sɛbe na adwene nhyɛ dan sisi so nti kɔfu bi enhyɛ dan kɔyɛ ne basa nti na initially no saa na yɛn so na ɛha yɛn sɛ ɛnna na yɛasan so awɔ ne paneɛ wo sɛ ɛde ne kɔ hospital ɔmo wɔ ne paneɛ no nti quickly na maame san ɛfrɛ hospital na ɔmo sɛ paneɛ no deɛ ɛnyɛ ne hwee it will only help heal him nti sɛ bi a wahwe mu kora ne yihu na ɛnyɛ ne biribiara ɛna afei sɛdeɛ wɔkan ɛno nso ba yɛ discussion sɛ ɛyɛ anaa papa no maa ne biribi a yɛkuefoɔ so maa ne biribi na ama obi akɔe ne ɛpɛ sɛ ɔyɛ ne bɔne anaa nti na sɛ ɛdeɛ yɛbisi kakra bi aba but area for no my assurance say onye obi a say onim pa friend kwa onfi as only area for only 95 because I want to watch for the past 18 to 19 years ya ti say nima kokko mani no so nima kokko nti onim obi adin enim obi a wo area ho bia just that the situation na asesa it's say onim now your external person pa friend na onfi nti no say yesi obi afrɛ no ya kyina sɛ baabi deɛ ɔmo nyinaa ma ya assurance and san ne sɛ yɛde ato akɔpi mu ne papa krom nti yɛtwa confirmation na afei yɛtu ho anamo ya ona kyerɛ sɛ ohwɛ a sister yi kura wodi ne ho adanse sɛ mmere bi a na nneɛma nyɛ basa na ɔboa no na wom ne ade na kyerɛ sɛ ohwɛ a ya in real life wo yɛ good o menua ɔmo a wɔ area ho nyinaa no edi ne ho adanse pa obi a wɔ area ho bia ni hɔ a ɔbɛka sɛ wonya asɛmbɔne baako bi ɛka fa no ɔmo sɛ ɔmpɛ kasa oye din and say on say obi ase bi nka ase na dwen ho atechema kakra no ana one na dwen bi esi kakra no nka ene na na moto nka obeye bibi gidigidi na basa bi no crepa oye very calm and cooperative the only time one yen anya adwene eye ho na ye to atade ne hye de ka kyen se ka omi nyi ti no na nke yen kura na bodwe ne se no kakra no se da bi opene se na identity ne se se nti opene saa yɛne ne kasa ho na o insist yɛ decide so okay ne yɛmfa different plan na nke yɛnkɔ wɔ ne tinu ma no ɔsɛ daabi ne tiri ne bɛ ha do to the open say ya that was the only moment a mɛka sɛ ɔne yɛn edi anobaaba ya yankwa abenkro ti ekodu hospital no and doctor no so ne kasa ya ma o insist yɛ sɛ open sa ma doctor ne kasa yɛ nya no asen when ɔmoma na do na adwene clear no who say enye manenti na wa mama yi it that was the only time to mom area ho nyina one say senka obi na ne ho ai fi saa no ka e bia ka cent kwa be wono no kre otwi ba abrante na cent ni ne ho di bia ni daddy a che say me ni di nkomo no o se ba bia na ote no who say ho yitite mi se wo nware ntamo a amanfo bi hu se wo dware a nti sori ahomache bia be no nan na obian sorry yen nan ye wodware na wate asim ti obedura na adwono na se obeda amache no asan sorry na wadware nti no omo ye ne classmate omo nim no eno mo na tayire o na che se obia na emra na onye ese no na onye obia opefi wow onye obia opefi ena onye obia oye gidigidi se oye obia o ha adwene oye di ball na obo pa eno mo se ball ni bo pa nti no nya gatuso no de to na so no nenso no aba ne sei enti so hwe de we area fo ni nyina ne no eye fan a no kure nyame ne de kofa no ani gie pa na area fo no mu no na nya sam ketoa ti sem se na obi e twen se abrantie no ebenya mwa enti ya Fosu we area ho de onye ni papa ni bro na je semeti ase a mo sheda anka mo han dan amanatenem wow exactly who say fantasy this is what we do
yenye the normal fan base na ye interest ye enyom to no ne Lumba show kono kwa ye kobi ye to be but this is what we do meaning say we are aware oh me aware hospitals near the ade nyina musisi yeah you see clinic e wo honom even Lumba birthday ye twam ye krampo ye to ye no anuane 700 plates eche e wo monten so de ma omo nam street ni so didi kama enti no this is what we do enti ye de ne call ye na doctor na ka say obehia baabi a obetimi atena se adware twice a day no didi yie no na ye ko han dan na ye ko we no na chese ya ko hire ndema no ne na ko na ye bakra ya tomatoes da beto baabi obeda na chese nka wa start ya na wona sister national ene say ono so etu pia fa agya ya yesu akopie ni papa kro nti no we are ready to help dan ne de da so ho sister no e wo ho de e twen ane say ebi hu no na ye sande na back na afi ya to us because 2 weeks time na say sande ne ko na okoji another injection ene another a tablet obenum ti egu so a ye di hu djuma bro anope babe ena wasepa na menka se nyame nhira na enwuma pa a masha ase no nso but ankopon pa ise onto no nso penguso na mo ni so ade hunu bia no makoma penti emremu emamu menua nyame nhira pa o kiremu a call aba afri ni papa krum e adwo so ahwere mu kire se omo hu abrantie bi a wone nanenam ho a in fact video na call viral no osa abrantie no eno nti fantasy club for ayo madwen so mbetu anamo no makwa akohwe se ya Fosu a emmoa o mayo madwen so omo de beboa no omo de still omo pese omo yi omo nyame dwuma na omo boa brand se de be ya obeba back to the right senses na eniema nso etimi akoyie pa fantasy for nyame nhira mo no ntomo nkwa na mu group ne enyini na ade bi eda makoma so bia no otumfo nyankopon enye emfa emamo enti abusuafo de da yekoso ya ne pitri aha ena me de ebesie mi din any Djka maka tro say ope information bia eye valid abomodin ase ope subscribe to channel no account for the am afoforo sa ha de ye ka no kre ne se de etie ye mfa bi nte de etie no sa ena ye ka no subscribe press notification button no ne jame comment me da say makraw bye bye.